Leviticus tidumiensa. Na Awurade kasa kyerɛ Mose ne Aaron sɛ, sɛ biribi ba onipa honam widie mu, sɛ suo, twintwame o, ntampi o, na edidi ne honam widie mu yɛ kwata ntotoe a, ɔmfa no mmerɛ ɔsɔfo Aaron anaa ne ma asɔfo no mu baako. Na sɛ ɔsɔfo no hwɛ honam widie mu ntotoe no, na ntotoe no summi adane fitaa, na ntotoe no atotɔ mu asene ne honam widie no a, ɛyɛ kwata ntotoe. Na ɔsɔfo no hwɛ no a, ɔmmu no deɛ ne ho nteɛ. Na sɛ ɛyɛ ne honam widie mu ntampie fitaa, na ɔhwɛ a ɛntotɔ mu nsene ne widie no, na ɛso nwi nnane fitaa a, ɛneɛ ɔsɔfo no nto ɔyarefoɔ no mu nanson, na ɛda a ɛtɔ so nson no, ɔsɔfo no nhwɛ. Na sɛ wohunu sɛ ntotoe no te sɛ deɛ ɛteɛ n'ani so, na ɛnyerɛ ne widie mu a, ɔsɔfo no nto no mu nanson bio. Na sɛ ɔsɔfo no hwɛ no da a ɛtɔ so nson no bio, na sɛ ntotoe no ani adum, na ɛntrɛ ne widie mu a, ɔsɔfo no mu no sɛdeɛ ne ho teɛ. Ɛyɛ ntwintwameɛ, na ɔnsi n'ataadeɛ na ne ho ate. Nanso ɔde ne ho akɔkyerɛ ɔsɔfo wɔ n'ahoteɛ ho no akyiri no. Sɛ ntwintwameɛ no yerɛ ne widie mu a, ɔma ɔsɔfo no nhwɛ no bio. Na sɛ ɔsɔfo no hwɛ, na hwɛ, ntwintwameɛ no ayerɛ widie no mu a, ɔsɔfo no mu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ kwata. Sɛ kwata ntotoe wɔ nipa bi ho a, ɔmfa ne mmerɛ ɔsɔfo no. Na sɛ ɔsɔfo no hwɛ, na hwɛ, sua fitaa bi wɔ widie no mu adane nwi no fitaa, na ɛnam no repu nsoa no mu a, ɛyɛ kwata dada a ɛwɔ ne honam widie mu. Na ɔsɔfo no mu ne sɛ ne ho nte, ɔnto ne mu, na ne ho nte. Na sɛ kwata no apie afiri widie mu akata ɔyarefoɔ no honam nyinaa afiri n'atifi kosi ne nan ase, baabiara a ɔsɔfo no ani bɛhwɛ no, na ɔsɔfo no hwɛ, na kwata no akata ne honam nyinaa so a, ɔmu ɔyarefoɔ no sɛ ne ho te. Ne ho nyinaa adane fitaa a ne ho te. Nanso bere biara a obehunu ne ho namono no, ne ho nte. Na sɛ ɔsɔfo no hwɛ ɛnamono no a, ɔmu no deɛ ne ho nteɛ. Ɛnamono no ho nte, ɛyɛ kwata. Na sɛ ɛnamono no sane dane fitaa, na ɔba ɔsɔfo no nkyɛn, na ɔsɔfo no hwɛ, na sɛ ntotoe no dane fitaa a, ɛneɛ ɔsɔfo no mu no deɛ ne ho teɛ, ne ho ate. Sɛ mpɔmpɔ si obi honam widie mu na ɛsa, na so fitaa bi anaa ntampie fitaa a ɛbereɛ ba mpɔmpɔ no anan mu a, wɔma ɔsɔfo no nhwɛ. Na sɛ ɔsɔfo no hwɛ, na sɛ ɛhɔ atotɔ mu asene widie no, na emu nwi adane fitaa a, ɔsɔfo no mu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ kwata ntotoe, ɛpue wɔ mpɔmpɔ no mu. Na sɛ ɔsɔfo no hwɛ, na sɛ nwi fitaa bi ne mu, na ɛntotɔ mu nsene widie no, na ani du mu a, ɔsɔfo no nto no mu nanson. Na sɛ ɛyerɛ widie no mu a, ɔsɔfo no mu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ ntotoe. Na sɛ ntampie no te sɛ deɛ ɛteɛ, na ɛnyerɛ a, ɛyɛ mpɔmpɔ no twa, na ɔsɔfo no mu no deɛ ne ho teɛ. Anaasɛ ogya kuro bi ba honam widie no mu, na ekuro no so bɔn repu yɛ ntampie a ɛhoa fitaa, na emu gyigyeɛ anaasɛ ɛhoa fitaa, na sɛ ɔsɔfo no hwɛ, na sɛ ntampie no mu nwi adane fitaa, na wɔhwɛ a atotɔ mu asene widie no a, ɛyɛ kwata na apie ogya kuro no mu. Na ɔsɔfo no mu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ kwata ntotoe. Na sɛ ɔsɔfo no hwɛ, na sɛ enwi fitaa nni ntampie no mu, na ɛntotɔ mu nsene widie no, na ani du mu a, ɔsɔfo no nto no mu nanson. Na da ɛtɔ so nson no, ɔsɔfo no hunu sɛ ayerɛ widie no mu a, ɔsɔfo no mu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ kwata ntotoe. Na sɛ ntampie no te sɛ deɛ ɛteɛ, na ɛnyerɛ wɔ widie no mu, na ani du mu a, ɛyɛ soa a ogya kuro no asoa, na ɔsɔfo no mu no deɛ ne ho teɛ, na ɛyɛ ogya kuro no bɔn. Na ɔbarima anaa ɔbaa bi, sɛ biribi tɔ n'atifi anaa ne bɔdwesɛ mu, na ɔsɔfo no hwɛ ntotoe no, na sɛ atɔ mu asene widie no, na enwi kɔkɔɔ hweahwea wɔ mu a, ɔsɔfo no mu no sɛdeɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ ntutue, ɛyɛ etire anaa bɔdwesɛ mu kwata. Na ɔsɔfo no hwɛ ntutue ntotoe no, na sɛ ɛhɔ ntɔɔ mu nsene widie no,
na enwi tuntum nso nni mu a ɔsɔfoɔ no nto de ntutuye atotɔ no mu nanso. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ɔyarefoɔ no da a ɛtɔ so nson no, na sɛ ntutuye no nyeree na enwi kɔkɔɔ maa mu, na ntutuye no ntɔmu nsene widie no a, onyi ne ho na onyi ntutuye no so, na ɔsɔfoɔ no nto de ntutuye ayɛ no mu nanson bio. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ntutuye no da a ɛtɔ so nson no, na sɛ ntutuye no nyeree widie no mu, na ɛhɔ ntɔmu nsene widie no a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ, na onsi ne ntaadeɛ na ne ho ate. Na sɛ ɛno akyi ntutuye no yerɛ na ɔsɔfoɔ no hwɛ no, na sɛ ntutuye no ayerɛ widie no mu a, ɔsɔfoɔ no nhwehwɛ enwi kɔkɔɔ, ne ho nte. Na sɛ wohunu ntutuye no sɛ ɛte sɛdeɛ ɛteɛ na enwi tuntum afu mu a, na ntutuye no asa, ne ho te, na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ. Na ɔbarima anaa ɔbaa sɛ ntampie fitaa ba wɔn honam redie mu, na ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntampie ani dum fitaa wɔ wɔn honam redie mu a, ɛyɛ ɛyam a ayerɛ widie mu, ne ho te. Na sɛ ɔbarima bi tiri pa a, wɔyɛ atipa, ne ho te. Na sɛ ne mpampam anim fam na apa a, wɔyɛ atipa, ne ho te. Na sɛ biribi fitaa a ɛbereɛ tɔ ne tipa no mu anaasɛ ne pampam paeɛ no mu a, ɛyɛ kwata a ɛrepue ne tipa anaa ne pampam paeɛ no mu. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntutuye fitaa a ɛbereɛ asoa ne tipa no anaa ne pampam paeɛ no mu a ɛte sɛ honam redie mu kwata a, ɔyɛ ɔkwatani, ne ho nte. Buo na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ, ne tiri so na ne ntotɔeɛ no wɔ. Na ɔkwatani a yadeɛ no wɔ no ho no nsunsuan ne ntaadeɛ mu, na ɔmpɛsɛ ne ti, na ɔnkata ne sora no fafa, na ɔnteɛ mu sɛ, me ho nte, me ho nte. Ina dodo a yadeɛ no wɔ ne ho no, teɛ na ne ho nteɛ, ɔno nko na ɔntena, nsraban no akyi na ɔntena. Na sɛ kwata ntotoeɛ wɔ ataadeɛ bi mu, sɛ ɛwɔ kuntuntam, anaa asawatam, anaa nsa anaa mfa a wɔde nwono asawatam anaa kuntutam anaa nwoma anaa adeɛ biara a wɔde nwoma ayɔ mu, na sɛ ntotoeɛ no biri anaa sɛ ɛbere ntoma anaa nwoma no anaa nsa anaa mfa no anaa adeɛ biara a wɔde nwoma ayɔ mu a, ɛyɛ kwata ntotoeɛ, ɔma ɔsɔfoɔ no nhwɛ. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotoeɛ no a, ɔnto adeɛ a ntotoeɛ no wɔ mu no mu nanson. Na ɛda a ɛtɔ so nson no, ohunu sɛ ntotoeɛ no ayerɛ ataadeɛ no anaa nsa anaa mfa anaa nwoma no anaa biribiara a wɔde nwoma ayɔ no mu a, na ntotoeɛ no yɛ kwata a ɛsɛe adeɛ, ɛho nte. Na ɔnhye ntoma no, sɛ nsa no anaa mfa no anaa kuntu anaa asaawa anaa nwoma adeɛ biara mu na ntotoeɛ no wɔ, ɛfiri sɛ ɛyɛ kwata a ɛsɛe adeɛ, ogya na ɔmfa nhyie. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ntrɛɛ ataadeɛ no mu wɔ nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no nhyɛ, na ɔnsi adeɛ a ntotoeɛ no wɔ mu no, na ɔnto mu nanson bio. Na ntotoeɛ no sie akyiri no, ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ani nsakyerae na ɛnyerɛ nso a, ɛho nte, ɔmfa ogya nhye. Ani akukuo, akyiri akukuo, ɛyɛ nweweɛ. Na sɛ ne sie akyiri no, ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ani dum a, ɔnte mfiri ntoma no anaa nsa anaa mfa no mu. Na sɛ wohunu bio wɔ ntoma no mu wɔ nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu a, ɛyɛ kwata a ɛrepue, ɔmfa ogya nhyɛ deɛ ntotoeɛ no wɔ mu no. Na ntoma no, mfa anaa nsa anaa nwoma adeɛ biara a obesie na ntotoeɛ no befiri mu no, onsi bio na ɛho ate. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma kwata ntotoeɛ, kuntutam anaa asawatam anaa nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu, na wɔde abu no adeɛ a ɛho teɛ anaa adeɛ a ɛho nteɛ.